He ade asen achi biem. Mechiachi biara a wobetime nka. Anopai die ne ekoso wo yabrabom die ne yebetim aka afa ye ho ana anopai se awurade ayebi amawo. Nia wuti biara nia wuhunu biara nia wonam biara fa ne sa ba mpaye na ese wobo. Se awurade enya wo hyebra sesafo. Moma yenko topic bi a mepese me bisa nipa so ewo ne anopai. Asema mepese me bisa nie. Hwan ne wone ne nam? Wadamfo ne hwan? Hwan ne waware no? Hwan ne ye wo mpena a wone ne nam? Wone nipa ne adwenem. Wone nipa ne akomam a wone ne nam no. Hwɛ nipa na wone ne nam a